adwene na Nyankopɔn de man di pa no awso ma adwene ne ye adwuma adwene so anye adwuma ne padua ne brepa wo wo ya wo momani na ho sane ma no minnim baabi ko wie bra to hu fo etimu ko emu ko ye adwuma no munyini fi o ma me ye cooperation nusu Mimi yeni paboni ni ya kame ba bebo amanye se ne nso ye no sa na bia be ye se papa anya hwe a wone so anya hwe da